Wɔn ntam. Ni Lumba ni asɛm, sɛbi ɔyɛ panyini me so twe koraa na sɛbi deɛ wanim ka deɛ ne tie tie na me respect no, me dɔ no. Ɛna like I always say, ɛsɛ sɛ me so me de me ho ɛyɛ nea meyɛ, but akɔyɛ sɛ Ghana ha, wonya di kan wɔ court pa ase wɔde bɛm. You see what I'm saying? We always believe say asɛ ɔno na adi kan na asɛ I'm dancing in his shoe. Never. Me wɔ me deɛ a meyɛ, but coincidentally no, ewi ase yɛyɛ nipa, yɛne bɛsɛ, yɛ nipadua bɛsɛ, yɛ kasa bɛsɛ. Ɛnyɛ nwanwa gye sɛ Ghana ha nko a. Na meka sɛ mmerɛ bi ba, Tony Blaston, Brandy, Mariah Carey, Whitney Houston, ɔmo ma nnwom so a, sɛ woanhwɛ video a, wonhunu the difference. Nea ɛyɛ Dada KD abusuafoɔ aba abɔnten ɛreka nsɛm bi ɛrekyerɛ sɛ ɛyɛ Dada KD wuo no a ɔwuiɛ no, ɛyɛ Charles Kwadwo Fosu a dodoɔ afrɛ no sɛ Dio Daddy Lumba ɛnim ho bi. Na abusuafoɔ no ɛka nsɛm na amanfoɔ ɛretwa bɔ wɔn sɛ daabi, ɛnte saa, ɛntumi mma saa. Na abusuafoɔ no deɛ, kyenkyena a wɔn se ɛyɛ Daddy Lumba ɛna atumi aku wɔn de hyeɛ ɛyɛ Dada KD. Na wɔ Ghana page so ɛna interview anaasɛ nkɔmmɔdie bi ɛkɔɔ so, ɛne Daddy Lumba abusuafoɔ no bi di nkɔmmɔ, ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ mprasɛm bi amanfoɔ keka sɛ mpra Dada KD akɔgye Charles Kwadwo Fosu mpena bi. Na according to Dada KD abusuafoɔ no ano yi a wɔde baeɛ no, kyerɛ sɛ ɔno no Daddy Lumba no ɛna ɛde ɔbaa no esum trap ɛde maa no. Na ɛberɛ a ɔbaa no ne Dada KD nam no, wɔn nam a na ɔreto Daddy Lumba nnwom, ɛma Dada KD busaa no sɛ, "Ah, adɛn na meme high life na Lumba yɛ high life na me ne wo nam a wontumi ntom nnwom na Daddy Lumba nnwom na wotoɔ?" Nti ɛma ɔde n'ani toɔ sɛ ɔbɛyɛ nhwehwɛmu na wahwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Na abusua, nsɛm no dɔɔso. Yɛnyɛ berɛ yɛntie nsɛm a Dada KD abusuafoɔ no ɛde maa yɛ GH page. Abusua, first time ni a wobɛ subscribe ama wowia no ahyɛ na wadwe nkyɛn wode ato comment section. Sei ɛna abusuafoɔ ne Ghana page ɛdi nkɔmmɔ nom kaeɛ. Adamfo ne sika di nim sɛ da Lumba bi na nkɔmɔ ne bɛfa no. Lumba na anka no kora, ɔsɛ girl no yɛ n'adamfo, nti ɔna de girl no maa ayi KD. Nti wɔka sɛ ɔde girl no KD kɔgye no ano, ɔboa wɔhyɛ da kyerɛ sɛ ɛyɛ trap na ɔmo yɛ sɛ wɔn mu sum afidie ne KD pɛn mi sɛ wo da de Lumba bɛbi a bɛfa no ɛkɔ yɛ adwuma ne nka wo girl na nkɔ akɔfa no. Nti wɔn hyɛ da ɛde saa trap ne ɔkɔtɔ mu. Wɔn ntam. Ni Lumba ni asɛm, sɛbi ɔyɛ panyini me so twe koraa na sɛbi deɛ wanim ka deɛ ne tie tie na me respect no, me dɔ no. Ɛna like I always say, ɛsɛ sɛ me so me de me ho ɛyɛ nea meyɛ, but akɔyɛ sɛ Ghana ha, wonya di kan wɔ court pa ase wɔde bɛm. You see what I'm saying? We always believe say asɛ ɔno na adi kan na asɛ I'm dancing in his shoe. Never. Me wɔ me deɛ a meyɛ, but coincidentally no, ewi ase yɛyɛ nipa, yɛne bɛsɛ, yɛ nipadua bɛsɛ, yɛ kasa bɛsɛ. Ɛnyɛ nwanwa gye sɛ Ghana ha nko a. Na meka sɛ mmerɛ bi ba, Tony Blaston, Brandy, Mariah Carey, Whitney Houston, ɔmo ma nnwom so a, sɛ woanhwɛ video a, wonhunu the difference. Yɛ kurom ha nko a na yɛtumi ka sɛ ee, wo sɛ no, wo sɛ wei ɛna nti ɛba. Nti amanfoɔ kasa no ɛma ne fa ho yɛ a wɔ wo ho anaasɛ dɛ? Ebubu me kakra because asɛ mete hɔ nom ana mehwɛ sɛ mekɔ studio a, mekɔto nnwom sɛ sɛbe wɔ no, ɛna meka daa sɛ wɔno koraa deɛ, wɔnyɛ obi a nka mehwɛ no so to nnwom o. Ɔmo a mehwɛ ɔmo so to nnwom na mabɔ no, mese Adomako Nyame kyɛ ɛyɛ whole nipa a metie ɔmo sɛ Charles ɔnkyɛn me koraa a, ɔntumi nwome. Ɛno nti yɛn nyinaa, we grew from listening to other music genres. Nti sɛ ɔno no di kan a, ɔbɛyɛ bra panyin. Ɛyɛ deɛ a ɔkyɛn me bie fie bɛyɛ 7, 8, nti ɔyɛ bra panyin. Me nnwom toɔ bɛsɛ no because ebia ne yɛ key. Me nante bɛsɛ no because me nana nante te sɛ nua pɛn. Ɔno a na ɛbaa me nkyɛn wɔ Kumase, ɛbɛfaa me bɛtwɛ mu koraa ɛm sɛ ɔnam hɛ dɛ di n'akyi ba Nkran bɛtena dɔme. Adamfo ne sika di nim sɛ da Lumba bi na nkɔmɔ ne bɛfa no. Lumba na anka no kora, ɔsɛ girl no yɛ n'adamfo, nti ɔna de girl no maa ayi KD. Nti wɔka sɛ ɔde girl no KD kɔgye no ano, ɔboa wɔhyɛ da kyerɛ sɛ ɛyɛ trap na ɔmo yɛ sɛ wɔn mu sum afidie ne KD pɛn mi sɛ wo da de Lumba bɛbi a bɛfa no ɛkɔ yɛ adwuma ne nka wo girl na nkɔ akɔfa no. Nti wɔn hyɛ da ɛde saa trap ne ɔkɔtɔ mu. Sɛ Daddy Lumba Lumba ɛna bɛfaa ɛfa ne firi ah, Daddy Lumba bɛfaa ne firi Ashton ase. Daddy Lumba na ɛbɛfaa ne firi Ashton ho ase. Aye. Na mmerɛ bi asɛm bi bɛtɔ abɔnten sɛ wakɔgye Daddy Lumba ɛ girlfriend, wote yɛ? Me ayi kura owuiɛ yi kura na me me mete saa asɛm yi. Owuiɛ yi na mete saa asɛm yi. Kɛdi di. Sɛ dada Lumba ɔka kyerɛ sɛ girl no yɛ n'adamfo. Ɔka kyerɛ sɛ n'adamfo. Ne kɛdi nim sɛ dada Lumba bi na nkɔmɔ ne bɛfa bɛfa no. Lumba na anka no kura ɔsɛ girl no yɛ n'adamfo. Nti ɔna de girl no maa ayi kɛdi. Nti ɔka sɛ ɔde girl no kɛdi kɔgye no ano ɔboa. Wɔhyɛɛ da kyerɛ sɛ ɛyɛ trap na wɔn yɛɛ sɛ wɔn sum afidie. Ne kɛ de pɛn mi sɛ wo da de nu ba bɛ bi a bɛfa no ɛkɔ yɛ adwuma na nka wo girl na nkɔ akɔ akɔfa no. Nti wɔn hyɛɛ da ɛde saa trap no ɔkɔtɔɔ mu. Sɛ wohwɛ social media a, sɛdeɛ KD, menim sɛ saa nkurɔfoɔ dɔ no saa. Nokorɛ, amanfoɔ dɔ no. Wɔnyɛ nipa bɔne ni, asɛm bi wɔ hɔ a wode susu obi a, KD, sɛ n'ani tua bɔne no ɔdi. Ɔnyɛ saa da. Enti wogye di sɛ na onni. Ɛno akora me mante yam saa maame mepɛ saa ne ho asɛm abɛgyina me tirim saa kyɛ sɛ kɛdi nyɛ obi a ɔyɛ nipa bɔne ne hu sɛ asena gye sɛ ebi a obi a wɔnte ha afei na wabɛtena ase ɔnyɛ obi a ɔyɛ nipa bɔne ni Ɔka sɛ ɔnim sɛ ne biribi na ɔkɔ ne ba ɔno ande gɛɛ ne maa no ka sɛ gɛɛ no yɛ onua baa. Kedi nim sɛ ɔne gɛ Lumba yɛ de bi kedi wɔnfa gɛɛ ne da nti ayɛ sɛ fidie na ɔmu som no. Enti wohu me asɛm a aba abɛtɔ abɔnten, yɛse Daddy Lumba deɛ wokɔ ne ho di ne bɔne a na eh, wafiri mu ne adeade no, wogye di sɛ saa fidie yi a wɔn sum no no, ɛno na ɛde ho nsunsuansoɔ aba anaa? Ɔne ne Nyame ntam asɛm. Deɛ seesei adeɛ mentumi nka, ɔno ne Nyankopɔn, ɔno ara na nim baabi a adekorɔ yi a Nyankopɔn ɔno ara na ɛde ma, ɔno ara so na asan agyeɛ. Nti nya ɔno ara na nim adekorɔ ɛku no a ɔkɔ. Sista, ne Lumba de sɛ wɔ ampɔn koraa so ɔde bi dii no. Ampɔn bɔɔ no sɛ ɔne yɛ ɔne ni bɔɔ no sɛ sɛ nkosisi no ɛno sɛ ɔbɛm no bebree ɔyɛ nipa ɔyɛ sisifoɔ sisifoɔ paa ɔyɛ sisifoɔ kedi bɔ nnwom paa nam sɛ nam nnwom ti no lumba ma nnwom koraa ma out koraa me antɔ nti ada kedi ka sɛ ah ɛnwom nam fii sɛ mekɔ aburokyire kɔgye ho bosea sɛ ɛbɛba out ama nyɛ sika no saa nnwom no ɛnwom no nti amma abɔnten so ahu star lumba no ɔfa kedi sɛ ɔkɔ akoko no. Ka sɛ ɔkɔ akɔyɛ bi. Recordings deɛ wayɛ bi ato hɔ o. Wayɛ nneɛma agu hɔ. Meka ayi nsɛm nneɛma a Lumba de ne faa mu nyinaa. Ɛsɛ egu social media. Egu TikTok, egu so ayi YouTube ne ade ade. Egu social media sɛ ɔno a menim. Nti wohu ne sɛ Daddy Lumba fa a ɔbɛfa no wamfa ne sɛ wɔreboa no? Ɔ so ɔfa ne sɛ ɔsɛe no. Ah, ɔne girl no na ɔmo ni ɔmo team up no ɔmo ayɛ KD saa. Because ɔwoo me ɛsɛ nea nka bɛka sɛ ɔbaa no koraa na ɛyɛ at fault because wo na anim sɛ nipa yi a wɔboa ɛyi mi Daddy Lumba yi a wo wɔyɛ sɛ woyɛ n'akoda o sɛ woyɛ ne dɛn o ɛyɛ me mpena no no nti ɔbaa no na nka ɛwɔ sɛ ɔte ho koraa ka sɛ ebia me koraa mentumi ne wo ntena. Na ebia Daddy Lumba koraa no yɛ me biribi. But ɔbaa no nso anka biribiara saa ankyerɛ Dada Kedi. Wɔse tɛ bi ɔbɛba koraa na ɛkyerɛ sɛ wɔto ɛfrɛ no sɛ Lumba nnwom. Wɔse ah obi a wowa no ntumi me nnwom ana wotɛ bia mba a wɔnto me me nnwom ɛnkyerɛ me ma ntɛ bia Lumba Kedi nti ɛkyɛ na Kedi huu sɛ sɛ ɔne Lumba yɛ biribi. So ahu nti sɛ ayɛ too late ne wɔne girl no awo awie. Nti ɔwoo me ɔne ne woo mmienu. Nanso ɔne no wo mmienu. Ɛna ɛbɛkaa ho na Dada Katie, ne ba panyin no, mohwɛ the way a na ɔsi ne n'asetenam a, na ɔne n'asetenam te sɛ ɔhwɛ akora no ne ɔmaame no, ɛbaa no sɛ na ebia awaregyaeɛ baeɛ. Awaregyaeɛ deɛ na me kura saa akwadaa nyinsɛn baa mu kura me kura Katie kura no meyɛ aka. Fi sɛ ɔse girl no akɔ nyinsɛn baabi na ɔde aba abɛhyɛ no nti me kura me ne yɛ aka kura na mekasa no ho ɔnte sɛ maame ne papa wu ɔbɛboa no ɔne me ɔkasaa me ho. Sɛ girl wɔ ba a, afie ha na ɔte, ɛha na ɔdidi yɛ biribiara. Wo nso wote abrosam nti ɔbɛtena nnwam afɔ no anna akɔkɔ da. Afɔ kɔnyin sɛ ɔka yɛ sɛ girl no akɔdi amtam nti me kura me ne Kedi koraa yɛ aka. Ne yɛ aka bɛɛ bɛɛ almost bɛɛ 15 years koraa. Oh. So ahu. Nti wohu ne sɛ wɔne girl ne ne mama no wɔne no andi ne yie. Ɔne mama no ɔne andi ne yie. Ɔne andi ne yie koraa. Mama nyem ta bia obi ɔpemfo da bia no wɔ su gu no furo so na kɔ sɛ mama wonyima yɛ nsu. Nyankopɔn na ehwɛ nipa. Nti akora ɔwo ehu sɛ akora resɛ no no na ɔstart sɛ afei de ɔbɛn mama. Sɛ akora wo osu hu na ɔde sɛ kedi pɛpɛpɛpɛpɛ asɛ ntaafo. Ne mo hu sɛ sɛ afei akora no yɛ ne ba. Yɛ ɛkyɛ no ɛsɛ wɔhwɛ no. Nti ɔwoo me, ɔn sɛ sɛdeɛ osi kan, ɔbaa pemfoɔ nso ngu n'afuru so. Ebia esu yi a ɔbaa pemfoɔ yi nso suu yei no nso nsunsuansoɔ ebiara na aba yi. Sɛ ɔbaa deɛ bɛrima no bu ɔbaa kwasea a, Wonya ho nsunsuansoɔ. Wobu ɔbaa kwasea a, wonya ho nsunsuansoɔ paa. Nti Kedi no ara, ɔno ara, ɔno ara ne suban bi na ama no saa adeɛ nyinaa asie. Ɔwɔ me na ne maame wɔ ha sei. Ne maame deɛ ɔwɔ Agona Saman. Oh okay. Ɛna na ɔne hwan mo na na ɛte wɔ ha? Ɔne nnamfofoɔ, na yɛfrɛ wɔn Agyeman. Wɔn yɛ wɔn tɔn graphic. Na ɔne wɔn te abrosɛm mu ase. Na ɔwɔ boys no papa firi Agona. Nti ɔnso firi Agona san maa no ma wɔn faa adamfoɔ. Na kyerɛ sɛ graphic a na ɔtɔn yɛ a. Na ɔntɔn graphic. Ne nnamfofoɔ no, ne producer kɔfa baeɛ no na ɛtɔ graphic. Tɔn graphic, Agyeman. Na ne producer no nso seesei wɔwɔ hefa? Sɛ wɔtu hɔ te sɛ Daaban. Ɔsi ne fie wɔ Daaban. Ɔno nso ɔne ne tumi kɔ kɔsi awieɛ anaa Daddy Lumba baa mu? Problem bi. Ɔno koraa ɔfiri ne nkyɛn akɔ nyinaa koraa na ɛha no. Oh. Ɔfiri ne nkyɛn akɔ nyinaa na ɛha no. Ebi so ankɔtena ne nkyɛn anka ebi a baabi a keedi aduru no. Ɛsɛ producer nko yɛ wɔ saa yɛ sɔfo. Wow. Bragye ma ne ho dwo. Ɛtika bi ɔtena ne nkyɛn anka wei nyinaa anka ebi koraa anka ama. Enti wohu no sɛ Daddy Lumba ɔfaa kwan pa so? Ebia ɛkwan bɛn so paa na ɔfaeɛ ɔhuu Dada Kaydi ɔbɛfaa no sɛ wɔrekɔ akɔ training no anaa ɔbɛfaa no sɛ wɔrekɔyɛ no dɛn? Wohwɛ ayi Kaydi wohwɛ na ne voice kakra ɛsɛ Lumba. Nokorɛ paa ɛnɛ ɔto nnwom a ne nnwom toɔ no bi koraa ɛyɛ ne ne deɛ no asɛ. Meyɛ sure sɛ ebia nkorɔfoɔ a bɛkɔ na ɛtena ama no nso ɔno ara na ɛbɛhwehwɛ no. Me deɛ menim sɛ ke ayi Lumba na bɛfaa no firii Ashton ha sei. Okay. Ɔwɔ me, aberɛ a wotee sɛ Dada KD afiri mu no, wogyee no sɛn? Me ho dwiriw me, mesui ɛfiri sɛ KD, hmm, KD deɛ, na menim sɛ sɛsi a KD bɛtumi afiri yɛn nsa, bɛtwam te sɛ mframa ɛretwa mu. Nti ɛyɛ me ya paa, nti awia me adwoa ka sɛ, ɛyɛ adwoa, nti KD ayɛ sɛɛ wu. Wɔsi saa yɛ ɛnyɛ asɛe awie. Ayɛ sɛ kosua hwie bɔ a wontumi nsesa. Nti deɛ ɛbɛsɛ bi yɛ Nyame asɛm. Yɛde ne nya bɛma Onyankopɔn. Ɔno ara na ɛde ma, ɔno ara nso na asan fa. Yɛde nni asɛm biara ka. Yɛhwɛ Onyankopɔn deɛ ɔbɛyɛ ama yɛn. Ɔwɔ me, yɛmfa no sɛ saa bere yi sɛ anka Katie gyina ha sei a, asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ no? So ogyina yɛ sɛ bɛka sɛ ke da bia me deɛ me first me deɛ mu na na wɔ ɔka sɛ Katie wote wiase a mo ani hwɛ wo ho so yie. Mmaa asɛm, mmaa de bɛka sɛ bɛrima wobɛkɔ fam a, mmaa asɛm, adamfoɔ. Sɛ Kedi tie m'asɛm ne nnamfoɔ nnamfoɔ, wamfa nnamfoɔ yɛ a, ka wonya bi anka ama. Kedi antie m'asɛm. Wonya ɔka sɛ ɔyɛ mmerɛ ɔledi w'asɛm wɔ adodo wopɛ kasa no, sɛ mpɛ kasa o. Mahunu bi da nti na meyɛ mede tuufoɔ no. Sɛ obi ka ɛ, ɛnyɛ asɛe awie. Kedi osii so no, na ɔyɛ obi a ɔha adwene, ɛka ebia yɛmfa no sɛ mmaa asɛm kakra wɔ n'ani so kakra. Kedi na ɔpɛ mmaa, mmaa de na ɔpɛ, ɔpɛ mmaa, mmaa de na ɔpɛ mmaa, ne sɛ bi a wɔwura mu mmaa de na ɔpɛ, sɛ sɛ ne ɔdi n'ahoɔfɛ akyi, sɛ ne ho ɔfɛ nti ne ɔpɛ mmaa, ɔpɛ mmaa. Abusua, Dada Kedi ho asɛm a na yɛreka no, sɛdeɛ mekaeɛ no, nneɛma bi a wonhuiɛ anaa wonteeɛ mfa Dada Kedi ho biara no, ɛnnɛ yɛaba baabi a ɔhyɛ abrabɔ ahyɛaseɛ a yɛne wɔn reba abɛdi nkɔmmɔ. Dada Kedi baa Ashtown no, na ɔyɛ aberanteɛ anaa ɔbaa keteketeketekete? Ɔno ɔyɛ aberanteɛ na ɔnyɛ ketekete saa, na ɔwɔ ne mpanin na ayi so kakra, na wanyini, fa no sɛ bɛyɛ 20 mu hɔ, 20 years, 20, mm, na wanyini biara saa, na ɔyɛ young guy. Ɔbaeɛ. Oh, mekae de nenam ha sei, aberɛ a wote sɛ afei de wagye din, obi rebɔ ne din, ɔnenam TV so no, na ɛte sɛn? Na na ɛyɛ me dɛ sɛ obi a sɛbio mafa ne nna tena da anaasɛ me nna di agorɔ ada wanya saa tebea no. Tɛm biara nti mehu TV so a mese, Ee, Kadu Kwaku Dua no no, hwɛ deɛ ɔrekyerɛkyerɛ. Na sɛ ɛyɛ ma ɛyɛ ma ahoahoahoa. Ma ahoahoa paa. Ɔbɛgyee din no, ɔkae ne nkyi, na ɔba ha sei, wɔne mo bɛdi nkɔmmɔ, ɛne mo di agorɔ te sɛ deɛ na wɔne mo yɛ no. Ah, na ɔba. Ɛdeɛ biara si so a na ɔba. Yɛ bia me maame me me bɛ wuyɛ koraa. Ɔba bɛ na nata bi, wɔn bɛ ne ɛ akwaboa band. Tɛtɛ wɔn mu akwaboa no gya no to wɔn ne ayi nata bi na ɛbɔ wɔn saa kɔpem sɛ yɛ pɔn yɛ. Nti KD deɛ fact yɛahwere adeɛ yɛahwere adeɛ paa. Ɔwoo me, aberɛ a Daddy Lumba bɛfaa no kɔeɛ no, ansa koraa na asɛm wei yɛreba abɛte no, ɛyɛɛ den a mobɛte sɛ ɔne Daddy Lumba, nipa no a ɔbɛfaa no, ne ntam ate kakra. Motee biribi saa? Mante biribi saa. Ɔwuiɛ yi ara nyɛ sɛ nsɛm piapia yi a yɛteteete nsɛm a ɛkɔɔ so. Mante saa deɛ no. Na woteeɛ, ɛyɛɛ wo nwanwa kakra? Ɛyɛ me nwanwa. Mewɔ sɛ sɛ kei sɛ bi anka ɔtena ase yi a na na bɛfa no bi a wonya nka nsi na wo ne definitely sɛ girl wo na biribi da ɛna ɛtu kaka sɛ onua baa na ne kɔma no ne ne no ba de wɔne ani ne yie mom wɔne kei de so ani ne yie wɔne ani ne yie. Sister, abere a wo nua bɛrima wɔbɛgye din ee nipa a wone ne di agorɔ ɛna ɛnɛ deɛ ɔnenam TV so ne ade ade no wohu yɛ na wogye ne sɛn? Ɛna m'ani agye sɛ ɔhu baabi a ɔbɛfrɛ wo. Baabi a obehu biara. M'adamfo bi, m'adamfo bi wɔ ɛyi London, n'ase wui wɔ Bɔma. Mese ɔne Nana Tabi na na ɛbɔ nnwom no. Mese ohuu me ara na yɛ a me Ashton nso wɔfrɛ me Yobo yi. Ohuu ohuu sɛ meba a ɔse Yobo yi na ɛba ɔne Kedi na ɛyɛ Nana Tabi na wɔn da me fam twetwe na wɔn sere. Kyerɛ sɛ wɔn pɛ nipa baabi wɔn bɛhu biara. Gye sɛ wankɔ program wɔn bɛhu biara wɔn bɛfrɛ wo. Nana Kedi na wɔn nam anuafoɔ sɛn? Ɔwɔ yɛ mmaa mmienu, ne sista mmaa mmienu ɛna bɛrima baako. Na ɔne no koraa na na ɛte a, wɔn ka akyiri bɛrima. Mmarima mmienu. Baa ne wɔn ka akyiri deɛ ɔne no na na ɛte ha sei. Wohwɛ no a ɔyɛ obi a na ɔyɛ family oriented, ɔtumi kɔ fie abusua, n'ani da ne Ne kurom deɛ na ɔkɔ paa, ɛna ɔne ɔmaame so koraa soso ba ha sei paa. Oh okay. Na ɔmaame ba ha. Ɔmaame ba ha sei a, ɛhɔ na mepɛ sɛ mehu. Ɔne mama ntam asɛm no, ɔmaame de n'ano bɛtoo mu? Ɔmaame bɛgyee akwadaa no anaa ɛyɛ dɛn? Oh, na ne nua maa mo deɛ, ɛduru mmerɛ bi koraa ne ba no koraa na ɔte ne sister, ne sister baako nkyɛn. Ne maame mo deɛ, na ɔmo pɛ gɛɛ n'asɛm. Ɔmo pɛ gɛɛ n'asɛm na ɛnam afoɔ mu asi so deɛ, agya. Ɔwoo me. Na mama, sɛ wohu no sɛ anka ɔware no a, dada KD ware no a, anka w'ani bɛgye? M'ani bɛgye paa sɛ girl na ne ho dwo, na ne ho dwo. Mama mpɛ ne ho asɛm. Ɛna ɛtɔ bi otumi akɔto girl paa hɔ pɛ ne waba. Ma mekɔ KD nam so nyɛ hwee, nipa korɔ bɛkɔ. Nti ɛtena yɛ ano KD nam so, ee hwini, wakɔfo ɔba, sɛ akɔ, ɔne obi akɔ bɛfa mama, kɔ, me ma mama nkɔ. Ɔse o ma mpakyɛw nyɛ hwee ɔne joka bi ɔbu kotodwe ma ma nyɛ hwee mepakyɛw mekɔ dwale nti bla ɔsan joka san ka ne bra ho. Sɛ deɛ asanfo adeɛ atɔ yɛn ne nua maa mo adeɛ atɔ yɛn paa ne nua maa mo dɔɔso ne nua maa nom dɔɔso ah ee ne nua ebi kura tutu kwan obiara ɔbɛhu ne biara yɛ ne nua obiara tutu kwan tiwa ɛyi mɔda kyɛ sɛ. Am sɛ wa yɛ akwan du ama deɛ sɛ ɔmo nyinaa gu ɔmo atutu kwan. Am ne tiwa deɛ wa se ɛna gye wa yɛ sɛ ne nua maa mo dɔɔso yɛ sɛ ada yɛ bɛyi ne deɛ asa ma deɛ ɛnyɛ papa. Sister, Ghanafoɔ ɛrehwɛ wo, ka biribi kyerɛ wɔn ɛfa Dada Kedi ho. Me bra ne deɛ ɛsa ayi deɛ ayi nipa ɛsan bi wɔ ne ayi wɔ nipa ho. Nti mintimi mintimi mu na fɛn sese me bra ne deɛ. Ɔyɛ, ɔyɛ ahyɛn sɛ wobisa no ne ho asɛm, ɔnyɛ nipa bɔne, nyɛ nipa biara, nanso, nanso wɔ nipa biara ho. Na ka edi deɛ ɔbɛtena deɛ ɔne ɔne yie di yie yie. Wanyɛ bɔne, ɔgya sɛ ɔndidi atɛm, gya sɛ ɔyɛ adeɛ a ne bo mfu, woyɛ adeɛ na ɛnyɛ a na wafrɛ wo na watea wo. Ɛnyɛ bio, ka edi deɛ. Ne nnwom bɛn na ɛyɛ wo dɛ paa? Wate afata nkruma anaa? Aye. Wonim to kakra? Ɔwɔ me ne nnwom no wonim bi to? Nnwom no dɔɔso na mka ma ɔho kura me sɛ sɛ ɔwɔ nnwom saa. Fatia fata fatia fata nkruma. Menim sɛ sɛ ɔwɔ nnwom saa o. Ɔwɔ nnwom paa. Sɛ ɔno ɔno ɔkaa sɛ Daddy Lumba saa ne ɔtena so ɔmena ma out. Ɔtena so ɔso yɛ nnwom no a ɛbɛtɔ paa no a ɔma ne ma abɔnten. Ɔsɛ ɔno ne hyehyɛ ohun yan sɛ wakɔyɛ no studio. Wow. Ɛne ɔsere kwa no keedi so ɔno ɔno na ɛde ɛtwerɛ nnwom no so akyire na Lumba agye nnwom no ato nti sɛ ɔne ɔsere kwa nyinaa na ɔwɔ deɛ wahu nti na ɔbɔ saa nnwom ɔno ara ɛna na ɔba ɔba ama ne ho. Ɔsɛ ɔno abɔ ama no. Ɔwɔ me ɛdɛ ba de na ade bɛfe dada keedi. Mɛfi keedi sɛ ne ohum da bi a ee sista waa na wɔn nya ba o nka sɛ akwadaa nya wa nka me ni ba. Da biara neɛ sɛ ɔhu me a, ei wayɛ me nso manya ba. Saa da biara da biara mebɛkaa no. Well abusua, sɛ woatie nkɔmmɔdie no akɔsi awieɛ, w'adwenkyerɛ yɛ wo sɛn? Deɛn na w'adwene yɛ wo? Wosusu sɛ deɛ abusuafoɔ no ka sɛ Daddy Lumba ɛna wɔn ayɛ plan work bi ne ɔbaa no ayɛ plan work bi atumi aku Dada Kedi anaasɛ deɛn na w'adwene ɛsu yɛ? Abusua, ma w'adwenkyerɛ no mmra yɛ comment section hɔ. Wowie a share na like video yi ma yɛ na make sure sɛ wobɛ subscribe na da ne da nyinaa no Wode ɛyɛ alarm no bɛto on sɛ ɛbɛyɛ a yɛde video to mu a, wo nso wo nsa bɛtumi aka bi. Liberty so nie, yɛde mo si a, yɛbɛsan ahyia.